for attention TV na sabe busu a wani busu a etwago ya wo hwe ekwentu ahofadua enam pe mo bibia kwa ba biem sesi ade kamia ese wo wiase mu de empaibo pa de e wo se wo de yeti safa sidra wo fa na no pe ewia ene anadwo se ne wo yembeda ho no sa na wo se wo ma empaibo aye because wo ma ne edi esi anadwo na ewia no yemfa eni enhuo mu nanso wo mo de so mo ni gu yesu 24/7 eni abemu obi ana wo ye nurse e wo Ghana hasen wonya akwanja eko eye Canada Toronto so okotoa na adwuma so na yo hosem ono so akotwea ba no ano oya bebia wo ye adwuma no ne wo fia Ghana ha na wo kwa brochi ko ye adwuma no woti na adwuma mu ekwan na pa ba ko a wo hwe se Ghana ni abemu a wo se wo hwe ni mfie na ebeye 18 years mesese se wonya video no na wo hwe a wo be fi wani na wa hwe ni yie na wo hu se wo nipa bi wa brochi a ebia ne height ne ne tenten ne kase no ete se ye nua be me ya na dwemu aka no abrochi a sabre watie si abontin enti eye nurse ne hu sa na otwe video edisi so because abrochi de busuani bia sa atam wa bodam so wontumi ene ne nkodi nkomo no akotama de kra de ahwe ne tim eno nto otwe camera edisi so e video ye de abeto abontin se ade hye enhwe eye mfoni mu wie na se woni obi a odi hye bi wa brochi a ne bobre ne su etisa won so obemomodin na wa frefre aye course ebisa se ne ono so na pomodin anase ne hwebere etie abemo anu tunu se na dwemu ene ka no comment e ba no anu odi bebre na se ne fiefo abaifo sebe ena atoa no e wa brocho ebisa bia yare high fever bi na ache no just nsam no de anu odi mesese wode o comment be for attention TV aba na yenso ya fa kwan we so akenkama na wasan so a share video senia wo bia benya bia hwahwe ne dihye sebe ye Ghana fo a ya de hye no e wa brochi no wo mo dos pa Toronto or ewo Toronto misenye Italy enye ayi ewo Toronto memo misrew wo bia hwe ne dihye na ye hwe se asem no anase busuafo ba kofa no e de na pe ayere sabi ni e de na fa ayanko Toronto abontin so na yanko fa abemu misrew fi wani na hwe ne yie na yehunia eko ma ye hwemra Umompa mayo ya blochirefo umompa ya mayen obi ablantie kama oh erade nyame oh erade mero ahono mero ahonne papa hwe ne ho fe oh we are see be de ni obi ba wo fe planti ogina so kama sei abone dam de nse buru ni tirimu saa ni nyina ne se waba buru chirinti me de wa wo ba me so de obo me mebefo me ankasa no mebefo me mebefo se muni mu a mebefo we na ye kase eye ena na se eye ne ja ena Yesu yi wanu se obi anye bone wo papa anye bone na mo se ne ebe ya nyankopon ne nya beda dinti ye se ne nyankopon se wo mbo abusuafo no mo hwehwe ne ntem na ye ma no enkoje ayarehwe na asomdwe mrafie ekwentwa na meden sembedu akram